abusiafo na otwe asan akọ apro abesto yembion kwata emu nyinara yene wusia sei nokre wo no Deuteronomy enwoma no mu anase imprimprim nokre wo Deuteronomy enwoma no mu na otwe mu no yewo adisua etoso miensa adisua na tifi asem no oseda apam no yedi emu nchichiri mu no ebebre mu sesia apam no eda adi ewo Israelfo no akwantumu enne se na apam no esitie wo yenso yenyamso mu tie ka asempa ni nyina afa se Yesu eba bibu ajiye ndinye emra no eho ema ye enchirima nyina waka kire Jacob ne waka kire ajanom ene ne wonam Yesu so abehye yembo se ebebam no ebebam ye besan amamu nyina akwaba na afi ye de enchia sonko so de amamu nyina na afi so yasan adamase sonko kwan so se de bierada mone London Ghana memenda akwanwefo eye Sabbath school na afi chosemu empensempensemu sa kote mu nyinara ye nu esua Deuteronomy enhoma no mprempren no kwasem ana se me no tiwe no kwasem be ne betimi afa free Deuteronomy enhoma no mu ebeboa ye heaven akwantu abra ye tiasi yesua adusua no makomako mienu na otwi mu no ye wa adusua etoso amiensa mo aboafo sonko ha o mu ba beboa na afi adusua wato ne din da apam no ye de mu nchechemu no de abramu na ansana no mienko tie nyum free London Ghana memenda akwanfo church kwafo ho na omu wi a ye de mu nchechemu no ebeto amso Why
yɛda London Ghana memenda akwanhwɛfoɔ church kwafoɔ ase wɔ enwuma a ɔmode ama yɛn sɛ wohwɛ yɛn adesua yɛ a yɛsua the whole of this quarter ya Deuteronomy nhoma no sɛ ne yɛ hyɛ aseɛ yɛhu yɛ no ɛyɛ nhoma bi a ɛho hia paa yɛ sanse saa nhoma no ɛna ɔhene bi a obedi Israelfoɔ so a ne yɛfrɛ no Josiah no saa nhoma no na ɔmokɔ kenkan no asoro obi kɔhu no asoro fie a ɔmɛfa yɛ ɔmɔkenkan yɛ na ɛnam so ɔhene no gyina so de nsakrasoro ɛde ba Israel man mu no ɛsa twe Israelfoɔ ɛde ba Onyankopɔn som no mu saa nhoma no ɛne Deuteronomy nhoma no na Israelfoɔ no tu akwantu na aba beduru bɔhyɛ ponona no ɛnkyɛ biom bɛwuru abɔhyɛ ɛman no mu na asɛm bɛn na ɛwɔ sɛ Moses ne ɔmo ka ansa na wagya ɔmo kwan ma ɔmo akɔ ɛno na yɛ Deuteronomy nhoma na ɛnɛ no kwasɛm bɛn na ɛwɔ mu a yɛn nso yɛbɛtumi afa na yɛde abɔ yɛn mmra ɛna yɛpɛ sɛ esua kɔtɛ mu nyinaa no na nnɛ adesua no ɔse daa apam no mewɔ aboafoɔ soronko wɔ ha a ɔmo bɛbɛboa na yɛde adesua mu mpɛnsɛmpɛnsɛ mu ɛde abrɛ mu me deɛ mo somfo Bismarck Mensa ɛnɛ Onyankopɔn adom nti mewɔ Dr. Alex Collins Arthur wɔ me nkyɛn ɛwɔ ha sɛ yi dog yɛma wakɔ aba great da biara mo a mota ehwe no ye ne dog na eye sa adesua Nyankopɔn sa de na ba be ka me ho ɛwɔ fidua mu ase me botra na yenua pani Samuel Agye enso ɛna ɛte ho no ye ne Samuel Agye enso ana eye sa yedwumadie opani Samuel mo akwaba great na fe me ba me nkyɛn ha sɛ enso a yina ye elder Hansen na Samoa mo amota hwe dwumadie nso de bia mu sɛ elder Hansen na Samoa ɛboa yɛn paa wo sɛ dwumadie elder yɛ mo akwaba yo ansa na ye bɛhwɛ yɛn adesua ba bia wo biara no katawani na mema opani Samuel Agye ɛmmɔ mpae ɛma yɛn na me ba tampa onyame tomfo nanso bi o ma yɛda wase ahwɛ yɛn so yɛntia kabɔne biara na ne yɛbɛkyia mu pɛsɛ wo ho sie mu ɛsɛ wo konkron no ɔmɛtena aduano mu wayɛ na nsɛmi a yɛbɛpɛsɛ mu yɛne atiefo nyinaa yɛnte aseɛ yɛmfa mmɔ yɛn pra wo nansɛ bɔne wiase mu nti mennantena sɛ opiompioni so a yɛnwumanim adom wɔ Yesu di mu nti amen yo yafrɛ Onyankopɔn ma wabɛtena yɛn ntam yi dia na ebetimi ɛde yɛdesua no ahyehyɛ so last week isua ebepem Moses history lesson anase abakosem adesua na afide Moses ka abakosem ni esiye omo nananom nanankanso anom ne omo nam akwantu ni nyina tra se obeka abakosem na kyerɛ omo ma akakai omo sanse se ne twosem no ye nyina yenim no se wan kai yegidie no ya na ato ape because baby Nyankopɔn die free air ba no ye ritimi fi enti Moses etra se obero count omo pass na omo hu se Nyankopɔn atimi ayi mo free sa ne ma we nyina mu dia na kyese bɔhyɛ asase na ɔde ama mo no so apam bi e wo ho ana se dwumadie bi e wo ho no ɔno a ne bɛsa aboa ma mmotimi aye nkunimdifo enti na adesua no ye adesua na ehu ye pa ye ene ye hwɛ da apam no ye hwɛ apam no se ne ye nyina yenim no eno ne edie ben na afensi ye ka se da apam na etesɛn Onyankopɔn apam ben na ɔne Abraham ye na afi sen na apam no eda adi ɛwɔ Israelfoɔ no akwantu mu enne sen na apam no esitie wɔ yɛn so yenyamesom mu edie na ebetimi asua frisa adesua mu na ɔtwe mu ye pɛsɛ yɛhwɛ na yɛn ka abosɛm no yɛbɛfa nka abosɛm no afiri Genesis Mose nwoma edi kan no etire a ɛyɛ dunson imu enson se Openi Hansen wayɛ krado a ma yɛnhwɛ Mose nwoma edi kan no Genesis chapter 17 verse 7 sene ɔkyerɛ no yɛbɛgyina saa nka abosɛm yi so na afei yɛde ahwɛ yɛn adesua animu Genesis eti edunson kichemu nson no na mema menewo ne wasefo a ebedi wachi no apam agina wo wona awontotoso mu wo wona awontotoso mu na ayeda apam na maye wo ne wasefo
a ebedi wachire no Nyankopɔn. Amen. Amen. Great. Say munyina mobe kaya we ye asama na anase apama na Onyankopɔn ene Abraham enye munsem ni bi ena yaka no ede aye yen kabo esemye. But I mention asemfi doc so mimbisa se apam ben na Onyankopɔn ne Abraham edi kan ye sa apam no na etesei na fe nso sa apam no wo de hwe abofo miensa nka asem no nso ewo revelation na ebeka say the gospel no nso a ene no twaka ben ena ewo yo me da say many abesmark Revelation 14 ye abofo miensa nka asem no se wo kan a wo ho se there was a yibi abamu or say a da asempa everlasting gospel. Na se yɛka sɛ ɛda ade ɛwɔ hɔ de bia everlasting a na kyerɛ sɛ at the time na ɔka no irrelevant wɔ hɔ irrelevant before that time na ɛsan irrelevant after time na ɔka no sɛ adeɛ bi betuma yɛ daa na nkyerɛ sɛ ɛnɛ nko a ɛna ɛho hia ɛsɛ ho hia before and then after nti sɛ ɔka everlasting gospel a anaasɛ da asɛmpa Moma yenhwe Bible mo ne try ne yenti asie baabi na wo ho ansa na obofo miensa no kanasem and also the relevance after obofo miensa ensem no na ansa na no se covenant anasa pam ene asempa no ewo twaka bia moma yemomode ne mfa be some few minutes ne yenkyerɛkyerɛ ne nyina mu se ye ka asempa ne nyina fa se Yesu eba bewu agye na ni nyina elidi sɛ Onyankopɔn agye ne yɛ ka apam nso a apam no nso yɛ nhyehyɛ Onyankopɔn ani nipa yɛ a wɔde bɛgye ɔmo nti wohwɛ a ne nyina na ekokowie sɛ Onyame de agye ɛno na ɛma link no ba na Bible di adanse sɛ yɛhwɛ the first apam edi kan ɔba Bible mu ɛwɔ Genesis 3 verse 15 emra nipa yɛ bɔne ana nipa dwe sɛ bibia ndaso bia ni hɔ Onyankopɔn ba Garden of Eden ɛhyehyɛ apam ɛno anso yɛ asempa sɛ ɔbɛma it was leading towards say Jesus beba or ka say wo no wo betia ni ti so no so be ka na ti but na ni nyina it was leading towards say Jesus beba be wu ade age yenkwa your fast track here it drew no time so emra enso yire no Nyankopɔn so ya pam and na yesa ebe drew the yesua ene efa Abraham de so a Genesis 12 Onyankopɔn ene Abraham ya pam enti sa apam na or started from Genesis 3 a bedru Noah time so asa bedru Abraham ni nyina no nhyehyɛ Onyankopɔn ni nipa ya the ultimate ne se Onyankopɔn de begye nipa na yebedru Genesis 12 na Bible di adanse se Onyankopɔn frɛ Abraham na ɔka sɛ Abraham baabi a wote no meyi wa firi ha e de wakokoro bi a woni so na sɛ nsama apamam ne wo yi sɛ wugye so a deɛ me nso mɛyɛ ne sɛ mɛyɛ onipa kɛseɛ mɛhyira wo bebree obi a obɛhyira wo no me nso mɛhyira no obi a obɛdome wo no me nso mɛdome wo na Bible di adanse sɛ after some time no na Abraham move from the Kromako, while responding move to a different place now. Osha Genesis chapter 15 now. When young person free Abraham one day be enumerate, no the Abraham kwabonti, no say Abraham share a sorrow, not kind in so my woho. I didn't know young pon bisanesa. A pama on young pon Abraham ye no. Ejina so be Abraham ni pakɛseɛ na obɛgye Abraham ne n'asefo nyinaa nanso edru kan verse 15 na Abraham ɔba one kora woni bi nti Onyankopɔn de no ba abɔnten na ɔse kan nsoroma a wɔ wiase nyinaa Abraham say oh nsoroma de enye possible there's no way I meet my kind na Onyankopɔn say saa na wasefo ɛbɛyɛ and Bible di adanse say emra Onyankopɔn kan nsɛm wɔ nyinaa no Abraham respond was it say the Onyankopɔn kan nyinaa ɔyɛ sitie mae ɔgyidiye na Bible say ɔgyidiye na Onyankopɔn yɛ Abraham obo no tenenini and yesa bedru chapter 17 ye memory test no and also sa apam na nti to Abraham no Onyankopɔn yɛ no chapter 12 or sa ehye mu kena chapter 15
chapter 17 no asan be abasan be hyemu kena na apam ne nyina especially so kind chapter 15 na or mass some guidance be onyampon ka say for the fourth generation Abraham the fourth generation no after 400 years fourth generation on be kwa koye nkoa ewu kuro fufuro bi so nanso onyampon show mo bo say promise na onyankopon share Abraham say chapter 12 for catcher ne se fru krom e ko baby foforo no chapter 15 Abraham ho o say o mo be free ho akọ different place akoye nkoa nanso mesa edema ko back and no na aba be drew the book of Deuteronomy says they were just at the verge say o mo enter into the promised land no and it say what they to all the apam covenants any sempa gospel na utum se ni nyina no the same way na a link na yenua penyin Paul one in church mu New Testament no especially the book of Romans and Galatians so church ni man bebre ama yeti ase apam no ye part ye wom na onyampon part oye wom na o emphasize say Genesis 15 Bible say onyampon ka all the benefit obeyama Abraham ewo apamo ne ye no the Abraham ye ya ne say Abraham ka say radide o kanyina no begidi me the city agidi Abraham ankonsu ama onyankopon wankodo ama onyankopon wanya adwuma bia ama onyankopon de oye ya ne say the respond was say odi gidi agidi na Bible so gidi ye na na obu ano so oye trenini enti enua penyin Paul e kire ma ye tiase say fa apam no e fa asempa na ye dia ye woma ne say ye be ye city ama onyankopon a free gift or ka ewo ne book or ka ewo we say Romans 4:1 to 5 or say senka ye say ye adwuma bi ansa ena yenya nkwagea enka onyankopon emu Abraham ben because odi Abraham ba bontia na jo no so onhwe stars no Abraham ankoye adwuma bia but say ogidi ye no obedience enoa no it was enough nti saa na onyankopon ehwehwe onyankopon apama ne nkwagye somo yi nyina ono ma ye bibia yen de ohwehwe free ye hwa ne se ye begye di great me da say doc say wa ode embre afamu na afi wa cheche yen sa ade ya sipa ye ende ma yen to aso se ne doc a cheche ensem yi asi ende ma yen kan Deuteronomy chapter 9 verse 5 na Mose nguma etoso enum no etire enum etire nkron yimu enum na afi age maba so na mahwe sene apam yi etidadi ewo Israel for omo abrabomu na yahwe adisua ebetimi asua afrimu ewo ho ntino openi Hansen say wabie Deuteronomy chapter 9 verse 5 Deuteronomy ti nkron kikemu num no enya wotene ne wakoma etinenti na wo kwa kofa won asase nambu amanaman yi abonefo seminti na Awurade onyankopon etu won afiri wanim na wama asem a woka ho ntam kire wonananom no Abraham Isaac ne Jacob no atim amen opinion je sene doga cheche apam ni mu yenhwe sign na wohu se apam yi edadi ewo Israel for Abraham wo sa akenkansem yi mu menya bes mak me da wase e da ya da so wase se wadi kan bai apam mu ama ye hunyani so na se wo hwe ete sene a mekan se sene a nya wo papa abo ne homodin na wasi ni fie bi na wo ba ya na wa mre na wo ba wudi ade ayi nyakopon ene hye Abraham bo ene bo no se ti mu kire Isaac ene o se ti mu kire Jacob ene afi de emre no duye no se onyame hye ho anu onyam no o mani ba mu is that for mess ene ndi o se is that for enye se bi on papa ye no mutini bi nti akasba kinka ye no na emumu no onyame na epa wo ede omo ye ma because of say na wa shebo say wo kan Deuteronomy say kan Deuteronomy 9 na verse 27 no na Moses say kan o ni Yakobon kasa say kai won ko Abraham
Isaac ne Jacob na ase nane wani nhwɛ ɔman yi asoɔden ne wɔn amumuyɔ ne wɔn bɔne oh never mind say ɔman na ɔde atapagyadeɛ ma wɔn no sɛnea ɔmo bɔne na ɔmo asoɔden tie biara no Moses sɛ ɔnka yi na papa ɔmo nana Abraham Isaac ɛna Jacob adentira because ɔno na ɔde bɔne hyɛ wɔn ɛna maa nɛ abɛduru Israel for no so enti wɔ se ɔmo ɛmfa ɛnyɛ sɛ ɔmo train bi enti ɛna na wɔde saa asase no ɛma wɔn last week no ɔka ɔman na ɔte soɔ no ho amumuyɛ a na ɔsɛ nya nnum pɛmpɛsoɔ nti ɔma Israel kɔ nkoaso mu na mfia ha na yɛakyi no mmerɛ a ɔmo bɔ ne do mpɛmpɛsoɔ bi enti ɔmo buy back sɛ ɔmo mɛfa asase no na asɛ kɔhyɛn no emu yɛ na kakra because of sɛ ɔmo nso so yɛ nyame ma na ɔmo ta asase no so but no yɛtua hunu sɛ onyame nsɛm bi wɔ a yɛhinta asɛm a yɛntumi nte aseɛ yie but ɔsɛ na ɔmo man na amumuyɛ no aturu mpɔmpɔnso a na afei ɛsɛ oyi ɔmo firi so na ɔde ma Israel ɛnti na Moses ɛɛka kyerɛ wɔn sɛ asase na ɔmo kɔ akɔfa no ɛyɛ adom bi ɛna ɔde adom hɔ na ɛnyɛ sɛ ɔmo train ne bi ɔmo nana Abraham ɛna ayɛ adwumaden ɛna so akatua aso ɔmo so ɛnti wɔsrɛ sɛ mpo ɔmo yɛ bɔne koraa na nyame ɛnhwɛ so ɛne ɔmo ni ɔsɛ ɔmo firi nti ɔde abasa yi mu ɔden sɛ wokan Exodus na ɛtire mmienu na wokan Exodus 2:24 wokan Exodus 6:18 na 18 na ne nyinaa no ɔka onyame kwan a ɔfaa so na Israel kɔ nkoasom mu ɛwɔ Misraim na afei ɔmo nteɛ mu duru n'anim na onyame ɛkae bɔhyɛ a wɔhyɛ Abraham Isaac ɛne Jacob nti ɔsan de abasa mu ɔden ɛkɔgye ɔmo firi Misraim nkoasom mu ɔsɛ ɔmo firi nkoasom mu firi no ankyɛ kɛse biara bɛɛbɛɛ wɔ so mmiɛnsa ɛna onyame de ɔmo kɔduru Sinai pepɔ no ase ti Sinai pepɔ no ase no na onyame a ɔwɔ dɔ na ne yam yɛ na ɔmpɛ sɛ ɔbɛhwere ne mmanti no na yɛ sɛ ɔno ɔmo kɔ ɔti apam no mu ɛkyerɛ wɔn apam no mu a ɔwɔ ti mu no ɛnyɛ ne mmerɛ tu no a ɛwɔ Exodus 20 no yɛ a yɛte aburokyi ha deɛ na yɛmu bebree wɔ saa experience no ɔno sɛ ha deɛ kakra bi a wotumi tu na wakɔ ha da foforɔ wotumi tu na wakɔ ha da foforɔ na wokɔ na sɛ wokɔtena fie bi mu a efie bi wɔ hɔ a ɔne obi na ɛkɔtena mu a ɔtumi ka kyerɛ sɛ hɔɔro ha deɛ yɛmfa mpaboa ma ha hɔɔro ha yɛnnidi wɔ ha hɔɔro bi a ha sɛ deɛ wokɔ yusu washroom wi a sɛ okrini so those things ne nyinaa kyerɛ sɛ ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ wo sɛ hɔ a wobɛtena sɛ wodi so a wɔne wonya ha obiara na kyerɛ sɛ wɔne ntɛm bɛyɛ kama ɛno na onyame ɛtwe Israel fa kyerɛ sɛ ɛno nti no ayɔnkofa a mepɛ sɛ ɛda m'anim ntam nie mmerɛ du no ɛfiri baako ɛkɔpem mmerɛ no ɛbɛyɛ ɔno Onyankopɔn ɛne onipa ntam ayɔnkofa na ɛfiri enum no so kɔpem edu no so no ayɛ mo ayɔnkofa sɛ pɛ yi a nka bu ho ma papa ɛbɛyɛ dɛ ɛba mu nyinaa mu ntam ɛno na atoa so aba bɛdu yɛn so yɛ mmerɛ so sɛ yɛn so yɛ huhum Israelfoɔ na onyame atene nsa frɛ yɛanyɛ adwuma biara na yɛdeserve bimbo biara onyame na ne adom yɛn ɛna wafrɛ yɛn enti yɛn so no ɛnɛ ɔde mmara na ma yɛn sɛ Israelfoɔ kyɛfa a ɛwɔ mu nyinaa ne sɛ ɔmbɛyɛ sitie na ɔmadi mmara no so yes ɔmo ni hwee ya na ɔmo yɛ because onyame na ayɛ biribi biara ama ɔmo dada enti ɔmo deɛ nyinaa ne sɛ ɔmo esiti ama mmara na ama Nyankopɔn ɔne Nyankopɔn ayɔnkofa no atim saa na yɛn nso ɛnɛ no yɛ ni hwee yɛ enti amanfoɔ fii ne sɛ ɛnam saa nti no adom no so ayɛ mmerɛ enti wotim tete mmara so no sɛ wonni mmara so a kyerɛ sɛ adom no kora ɔde ma ho no wante aseɛ because mmara no ɛna ɛhyɛ adom mu kena enti nɛ mmara no ɛwɔ hɔ ɛma yɛ nkyirima nyinaa san sɛ yɛn nyinaa yɛnam Abraham so abɛyɛ atehyeɛ ɛwɔ nyame mu nti onyame ato nsa afrɛ yɛn ɛde mmara no so ama yɛn nso so yɛnni so na yɛne nyame ayɛ nkofa no yo medase magye wayɛ adeɛ paa sɛ wakyekye mu saa ɔpɛni Hansen yɛnkɔe medase sɛ kyekyeɛmu no aba no ɛtɔ so mu paa na ketewa bi a mede ka ho ne sɛ
yɛka present truth ɛnɛmmerɛ mu a ɛwɔ nea yɛkenkan yɛ no a mepɛ sɛ mesan ti mu biom Leviticus 9:5 no biribi a ɛho hia paa na onyame pɛ sɛ ɔde adwene bi to Israelfoɔ no tim Deuteronomy deɛ no Deuteronomy 9:5 no ɔse ɛnyɛ wo tenene ne wakoma a ɛtene nti na wokɔ akɔfa wɔn asase na mmom amanaman yi abɔ ne fosɛm nti na Awurade Onyankopɔn etu wɔn afiri w'anim na wama asɛm a ɔka ho ntam kyerɛ wɔn nananom Abraham, Isaac ne Jacob no etim anaasɛ abam the 3 elements ɛna ɛwɔ ha in the present truth ɛwɔ hɔ ma yɛn dɛ mmiɛnsa no deɛ di kan ɛne sɛ ɛnwe ho da efisofoɔ eti mmienu no kyemu wɔtwe no sɛ na ɛyɛ adom ɛna yɛde adom mo na yɛde agye mo nkwa emfiri mo nnwuma mu na obiara mfa ahoahoa no ho nti ɛnyɛ wo tene ne nti ɛna nkwagyeɛ ɛwɔ hɔ ma ho ɛyɛ Kristo tene ne nti ɛna saa nkwagyeɛ no ɛwɔ hɔ. That is the first point. Number 2 ɛne sɛ adom bi ne nhyira bi a Nyankopɔn de ma wo no ɛwɔ wawo ho wadwuma ho wasetena mu. In fact, the ultimate ɛyɛ heaven no a wo kwa akɔfa saa asase no yɛwɔ no matter what the situation, because of the great controversy ntawantawa die kɛseɛ no nti no bibi wɔ hɔ esi w'anim ɛno nti ɛna wonuru hɔ no na woni obi na hyɛ abrabɔ ase baabi a wabɔ bra na koduro no ɛnyɛ wo tene ne nti ɛna waduru hɔ na mmom nipa no a ebi a wozo Nyankopɔn timi fa obi so na ɔde ahyira wo na wadwen sɛ yama wo yɛ so special bi nti ɛna ama na yɛ saa ɔsɛ me tu omo afiri w'anim last week adisua no ɔsɛ ɔde etu mu abofoɔ no me tu omo afiri omo anim w'anim efi sɛ omo abɔ no fo sɛm nti I don't want them to be there. No more a hindrance. But men when say what to say exactly. That is the number 2. And now the third point here a woman say onyame anya aka no no waka ne bɔhyɛ etim hɔ sɛ nebia onyame nya nsekisayem na Onyankopɔn nye nipa na wodi atoro ana wo nipa ba na wonu ne ho ɛno nti ne onyame aka biya kyerɛ Abraham ne waka kyerɛ Isaac ne waka kyerɛ Jacob ne waka kyerɛ agyanom ɛne ne wonam Yesu so abɛhyɛ yɛn bɔ sɛ ɛbɛba mu no ɛbɛbam enti sɛ ne ɛbɛyɛ a ne bɔhyɛ ɛbɛba mu nti ɛna ne wohunu ɛno nti na coronavirus yi ba yɛ nyinaa kyerɛ no woda so te hɔ ɛnyɛ sɛ ne owu fam wuyɛ no wotene sɛn no ɛyɛ adom ɛnyɛ sɛ nkwagye ebia sometimes as Adventist no yɛ the truth no wanya no adenti onyame yɛwɔ obi a yɛwɔ no to ɔsom bi mu by default no onni baabi foforo bia ka sɛ ɔbɛyɛ saa som no mu ni but wonso ne wabɛhu ni ɛyɛ deɛ yɛ adom. It is 3 elements in a woman. Me and fan of qua intina open J.K. say sometimes you know see a fan of say a yen be and a ya near for the cheap grace. Because I dear be and some bona one who is saying no grace in be cheap. But say grace when you cheap a young coupon and a wire a diamond moment shedding so and I dear back so much young woman say not to say sa apam ye a gospel ye adum ye. And yet, the neighbor, because say you phrase we say, and that they were domasi from the onset of sin, no, now you know what domasi. That's it. From the beginning of everything, no, and yet they be not doom be because say you phrase we so, and then they near yes, you are domasi. I think I don't know, say you are domasi the data. That's it. Abraham, now Abraham focus, no, at point to where yes, we saw no Bebano. This Abner not doing quarter no so be anymore. And then the same direction as you face. And the young Adumba, no one reso Munyadum, Adam Yadum, the chorus kind, Nina, a Pamano de Bay and Ancasano, a busy one Adum. Mammy for one, a Chile, a Bible quotation. That's right. Or say, Emra, any Apamno, and a Moses in the Bible. Now, I don't know, Eddie, and Jesus Christo. So and that is their quotation now. Omujina Sokasan, a misinterpretation. Nina Paul person or Chilo Hono, and yes, Sam Rano by Intino. I don't know
abeyi saa na edi kan na firi hɔ ye kenkan ye Yesu Nyankopɔn no a o hyɛ saa asɛm no se no o se man wi sɛ wo tene ne nti ye mema dom nti adom has always been there na no person o kyerɛ a yante ase ne say the manifestation of the grace adom no ne ye ene mamu ne fullness no eba wo Yesu Kristo mu eje say edi kan ni nyina mmara no ne apam na edi kan ni nyina no na ye shadow of Yesu a no wo beba enje say mfitiase no enya adom ene Nyankopɔn ede dom bom. Excellent, me da se pa e de ye nto aso na ye nhwem o se ye hye adusua na se no o se adusua ni ani mu ase no o che say apam no anase the book of Deuteronomy no abra Josiah ko hu book no omoftu no din apam enwoma adentina Deuteronomy omobetu Deuteronomy din apam nwoma me da se ansa na ye bete sa apam nwoma na se no say history ni ye kan it yen go back to the history. That's right. Eti ohwa na Nyankopɔn apam bia one ne maye ye bia no the fulfillment no eduru ho a o manipa hu se apam yi ne mamu ni. That's right. Nti one Adam ya apam na oye ho nkyere ne ketua bi ma ne hu se apam no sei ne bebam although say Adam anya fu ni nyina enu nti okumaboa a na ogina ho ma oguama Kristo a ne tenene no ye ne nkata ho no a ode kata Adam ne Eve ho efiri omodagya so no sa na Kristo ede ne tenene kata ye hu ne mogya na ohwiegu ye no wo saa bre no so no ye mogya na obehwiegu ede apata ye boni. That's right. Na obosha apam no gina so no Genesis 3:15 say na ye dikan aka no say na obebo ne nanti na wo nso obeka wo nanti na watie ne ti so Yesu ana obeba the seed no ena oni Noah epam ye nti Noah apam no one ne pam say ka asem no na medi nso yiri ebesei emre no ya beduro no Noah o se Noah na asem no ye speedily e kire say asem no ba wo eduro de na ba ye something happened for failure ema oje eni ne fie ena obefre Abraham ena o kire no say ko memma wasefo na ansa na Abraham betumi ayesa no na gise o mane wo ba ko na mienu e kire ne say ne make ye bebem o say wasefo ye ntimi nkan but o start free Ishmael though Ishmael de no na enye nyame hyehyeye but na ye ne ba ena obewu Isaac ekire osan wo ma bebre ohwe emma no osan ne omo ye no a ketura emma no ne ade no owo bebre kan ho kire se na ne mamu no san kire na asase no emma no kotena so ena oni Israel for no ebe ya apam enti sabre ohwe the book of the Deuteronomy your friend the book of the covenant no a Deuteronomy muma no ena summarize sa apam ni nyina from beginning na Nyankopɔn ni Israel for no di ni nyina summary say na wa wudi kan ye say emra na Mose na obekɔ he was about 120 years old no wanyi na akokora na Nyankopɔn aka kire ne say memma wo nkɔ asase so no say another topic every say na Nyankopɔn ahu say Mose wa akoma bi a wa nhwe no koduru hɔ pɛ ahwe aye kɔdan ni nyame so koduru asase no so ahwe Israel for kora bet som ne se nyame because all along na mo nam sere so ni nyina no na mo pɛ na som ne se nyame eti Nyankopɔn say woni bi hu na me onan ensi ho but then or recount no mo nyame aye ni nyina kire wo mo now nia say bosha asase nte eduru ba bi na say mo beduru so a onyame san ye na pam no o hye mu kina ti omuduru Sinai say ne kan ye na nka eye kwan tietie bi na nka omudi ko ti at Horeb ana Sinai no eno ana ife ne Horeb no omuduru ho no na nka ebira so so omukọ wura bosha asase nti no Nyankopɔn eye na pam no hye mu kina ena ode mransem di no ema wo mo that is the covenant but asoden ko ba ya Israel for anko say Yesu ya last week no ode omukọ twa 40 years no na omo asan bedu Moab afei na osin abekire omo say mo bewura mu dia a mesia be ya pam no that is Deuteronomy chapter 5 na Deuteronomy chapter 5 no enya hwe say mransem di no san hye mu esan repeat biem enunti okase the book of the covenant ne opeso okire anyina no efe no Barrett the word Barrett ne covenant Bible mu ewu bebre but baby a wo behu covenant dodo pa eye de mu
Deuteronomy. If we say nyame apam a one ne ma apam no na Deuteronomy esan kire say a recap and I said the law nsem no nyame pese ne mahu no de na Moses so no so we hear Moses akiro ni nyina on look at Moses akiro ni nyina okay Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers ni nyina it was written in the third person pronoun and I say you know na Moses ka kire won say e kire say no obi na ekiro afa Moses Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy, Numbers, but do Deuteronomy no. Moses kire on first person. So here it is Deuteronomy is different from the 4 books, you know. Okay. Because I know they are occurring to say Moses no ankasa na or kasa. Na me ka kire mo say. Na Ewurade na me so ma me hu say. Na Ewurade ka kire mo say. Eti all Deuteronomy is different kakra. E kire say na ye Moses summary of the covenant na one o mapam. Me fa nwie e wo the present truth. Now omuduru more horrible no and I say C9 no. O she na pam no mu kina de mransem di no. Onyame na wankasa e bai. Oduru mo abona mo ba be wura kuro no mo no osan recapo apam no na ye den mransem du no chapter 5 sir say he na yaduru kuro no ano we are in the last days no ma yesu kan Matthew 24 ne Paul honhom ne nam no so kan no first Timothy chapter 3 ne dia wiye na beba na mu dia he na ye hu ye in fact ne ye kan ye no kura no ye hu atrasa enunti in effect no ye apam no kurafo no ana say apam no ma no nze say ye gina kuro no ano enti the present truth what Deuteronomy say we are being recounted the same Moses recounted apam no foforo no eno na de ahibiem still mransem du no and it goes back to the elder king kan Revelation chapter 14 1 to 6 no the above for me and san kransem no suru yakopon na di na mransem so if we say a timu don't know and this is another way a covenant the present truth in the great in the Deuteronomy na kind of ne primpin say Israel for kodru bo sha asasina no first no or the apam no by in the form of the law one tie no osan de omko 40 years na omo be wura mu no osan de apam no by in Deuteronomy chapter 5 in the form of the law. You see I nanti over 4,000 years. So on baby kodru over 4,000 years you did 2,000 years to buy na ka ho abe 6,000 so 49 na be sa now you do kuro na no enche yesu be ba be fa ya kokuro no sir again or my recount of the covenant. That's right. And on ne suru Nyankopon na di ne mransem so. Ecclesiastes chapter 12 verses 12 and 13. Na asem ni nyina wie ye ne se suru Nyankopon na di ne mransem so. Na we ni nipa nyina asede. Ne ye nyina na Nyankopon be ba temu mu. Papa o boni o ne onipa wo ye bia no obebu ho aten. This is the covenant. As I say enemremu etimen ma obi na ada o se mrani ni hobiem se ba bia nipa bedu the verge of entering into the promised land bia no onyame de ne bo hye no a eye covenant no a eye mra no esa yi na di e de kire ni yo me da se pa we there one my extensive analysis of Deuteronomy and woman why ye Fred Deuteronomy woman the book of the covenant and as apam en woman no me da se opening hands ye nto aso na fe yenhwe ye disiano se wo kenkan Deuteronomy chapter 26 16 kopem 19 yenhwe apam no ayonkofa a ebda onyankopon ni Israel for no se ne obon ne tofa e wo ho ne yenhwe adisua ebetimi asua afrimu enti se wabie Deuteronomy chapter 26 verse 16 kopem 19 na obo apam no nyina tofa yenhwe ayonkofa da onyankopon ene Israel for ntem se ne osibon tofa ne yenhwe adisua bia ebe set me asua frimu Deuteronomy echedo no nsia chichemu edun sia ekosi dun krono no o say ene dey Ewurade onyankopon hye wo say ye ahyede ne atemudie yi na fa wakoma ne wo kra nyina di so na ye ene waka no Ewurade ho say obeye onyankopon na wanante na kwan so na wadi na hyede ne ne mransem ne na temudie so na watie ne na Ewurade nso aka wo ho enne say wo beye onoa ne man sede wahye wo bono na wadi ne mransem nyina so na wama wo so
akyere amanaman a ɔyɛ wɔn no nyinaa de wo ayɛ ayɛyie ne din ne n'animonyam na wayɛ ɔman kronkron ama Awurade Onyankopɔn sɛdeɛ ɔkaeɛ no amen am sɛ wohwɛ akenkan sɛ na bebree na ba wo kasa no mu ntino yɛhwɛ dog yɛhwɛ o sɛn na ɔbɔ apam no ayɔnkofɛ dɔ Onyankopɔn ne Israelfo tɔfa na afei yɛhwɛ adesua betumi asua firi sa akenkan sɛ mi mu sɛne ɔka dem sɛ so panyin Hansen na menua agye ɔmo aka bebree fa no the whole book of Deuteronomy no as pamna no daso ye we say was shemu den enti Deuteronomy 26 baby a also shemu den biom na on said the whole of this week lesson on said the everlasting covenant just a pama wo hot de bia and I establish say a shall wo Genesis free mra nipa ye bone no Onyankopɔn tiri mo pɔ ene sɛ ɔbɔ nipa sɛ ɔne ebenya ayɔnkofa ɔbɛgye nyinaa enti right from the time Onyankopɔn bɔ Adam and Eve no that ne tiri mo pɔ no ɛna bɔne bae ti bɔne bae no Onyankopɔn ɛde asempa eye gospel no ba Genesis 3:15 say the aba nyinaa no this is me method a me sa de be restore the nka say no enti eno an eguso ba yo eno an eguso ba ya ba be dru Deuteronomy na the mpesa motiase ne say Onyankopɔn Bible di adanse say o kan Genesis a Onyankopɔn bo Adam and Eve enti sa Amorites ni wenum nyinaa no omo firi Adam and Eve asio Edomites ne Moab ne omo Bible ka say Assyria so omo nyinaa ye bone nyinaa omo firi Adam and Eve wana but at some point in time no waho relationship na da Onyankopɔn establish word Garden of Eden o pese da ho tembia no so relationship ni break here na nipa sa group of people no omusuba ye completely different from the Onyankopɔn pese eye no na so Onyankopɔn ebetuma save ye nyina then everlasting gospel no yes etwaso na gospel principles are ya establish say Onyankopɔn na ma all the promises na ye response ne say ye obedience ye city amanensem no yes etwaso sa na we na Israel for abedru the band of the promised land aka krebi no ma enter into promised land enti na the book of Deuteronomy all sign share apamnom kana or go social sa but odru chapter 26 no and all sign catch more kind na Israel for nyina can say yes I renew our vow our covenant with God say yebema Onyankopɔn ye nyame and Moses say na mo ka dia and ye ne Onyankopɔn hyemo say apam na wo hyase ewo Genesis free apam na to aso sa gear towards say obe save humanity nyina so kind 1 Timothy 2:4 also Onyankopɔn trim pone say obegye wiase afanani owiase ni panyina enti right from Genesis Genesis free bedru Abraham so Genesis 12 osan hye mu Genesis 15 Genesis 17 ebesi Isaac so ebesi Jacob ebesi Joseph ni nua so nyina no boboba say Onyankopɔn trim pa opese o save humanity nyina eno na Onyankopɔn ka na Onyankopɔn say madru level bia adru ba bia mo na ma select mo mpanyifo ya kyerɛkyerɛ mo say man select mo not because say ebia mo was some special attribute be not because say ebia mo na mo tesen obi a na ma select mo say mo na mo beye the mantle sa covenant na ehase no ebeto aso sa kosi awie no matum dia save humanity nyina enti say ne masa reaffirm mo covenant mo pass mo be ma me ayem dia and dia make catch mo no say me say point mo back to the principles of the covenant. That's and right. The principle of the covenant ne say Onyankopɔn asema wa ka nyina say mo de adwuma o say say mo kɔ into the promised land na amamanfo atwa mo ho ahia no Edomites nomne Assyria ne Amorites ne wenyina omobo ne omoye no momfa mo ho mfore why ntia because senem kan Onyankopɔn bo Adam and Eve na ye denti na eduru ba bi Edomite ne we no buy the moment a ye be breaki
the covenant principle na yesiti na rather ye disobedient no na immediately no ya shift free ho into Onyankopɔn ka kyerɛm sɛ mayimo as special people na sɛ mokɔ a munnim asɛm so ɔdɔfo sanso na Onyankopɔn ka kyerɛ wɔ no what da adwen ho da sɛ woyɛ kristoni samre ya ebia o papa anase wo nana bi na o man ho kwan gye Onyankopɔn asɛm na ato aso saa beduru samre waduru time a Onyankopɔn so trust as a special person say mantle no some of catch Israel for no ɛwɔ Deuteronomy chapter 26 sɛ nka Israel for nyinaa yɛ sɛ ɔmo nyɛ siti a nka religion no bɛ ɛnde wɔ hɔ bɛn nam sɛ binom accept ɔmo sɛ saa special people Onyankopɔn de ama ɔmo bɛ gyina de Onyankopɔn aka na ɔmo ayɛ siti ama Onyankopɔn ɛno na ɛde Christianity aba abɛduru saa mmere ɛnɛ Onyankopɔn so ka kyerɛ sɛ woyɛ a special person Onyankopɔn frɔ sɛ apam na ɔhyɛ aseɛ Genesis free apam no pɛ sɛ ɔde save wiase nyinaa no ɛduru wo so Onyankopɔn hyɛ wo sɛ ɛnɛ ne nsɛm a waka nyinaa no Onyankopɔn hyɛ wo sɛ di so the 10 commandments nsɛm a wɔ Bible mu nyinaa di so na ɛma the light of the covenant no ntoa so firi sɛ Onyankopɔn tiri mpɔ no sɛ ɔpɛ sɛ ɔsave nipa nyinaa wɔ wiase great sɛ yɛmmerɛ no ɛkɔpa but agye mɛma wa wrapping it up sɛ yɛhwɛ asɛm bi ɛwɔ Deuteronomy chapter 8 verse 5 oka asɛm bi wɔ hɔ no na agye wode arapo se na hunu wɔ wakoma mu sɛ sɛdeɛ Onyankopɔn anaasɛ sɛdeɛ onipa tia ne ba no Sara na Awurade Onyankopɔn etia wo sɛ wohwɛ asɛm yi wɔ Deuteronomy 8 verse 5 ya wohwɛ Onyankopɔn na ne relationship anaasɛ nkitahudi ana yɔnkofa ɛwɔ ɔne ne nkurɔfoɔ ntam no ɔne ne mma ntam no ɛte sɛ good even ya bit mama dase agye sɛ akenkan sɛ mo na ba adesua no tɔfa hɔ hama me sɛ oba proverbs so a ɔse ne ɔkora na ba ɛsɛ ne ba sɛ ne ɔdɔ no nso ɛtea no so ntam Onyankopɔn animdiefo bebree atrai sɛ ɔmma yɛ hwehwɛmu ahwɛ ayɔnkofa ɛda anata apama ɛda Onyame ne onipa ntamu no ɔmo de bɛtoto ayɔnkofa ewiase mu hanso so ɛdeda amanyɔfo ahodoɔ so ntam ebia memfa ne sɛ yɛ babak yɛ nkuro mu ha bɛhu sɛ ɛwɔmu ha bɛhu sɛ na obi na brante bi kama na ɔne na abɔnten hɔ na wapa ntoma gu wobɛdue mu na yɛse nka ɔde ne nua bi kɔbɔ so nso akɔ yɛsi yɛwu ɛna ate afa ne so kyerɛ sɛ wone ɔbosom bi anaasɛ tumi bi wiase tumi ɛnya ayɔnkofa wofom na wɔmfa nkyɛw onuadɔ ne ayɔnkofa biara ni wa ɔne no ɛwɔ no ntam obi wɔ ɔbɛhwɛ no na furu adoa wobɛte yɛ se ɔbɔdua ɛna ate afa ne so because of sɛ wakɔbɔ bosom bi din na bosom no ɛne no ɛyɛ den ɛdi ɔsi Onyame no sɛ yɛba yɛni Onyame ayɔnkofa ntam a nyɛ saa ne teɛ Onyame apam no deɛ ɛyɛ apam a ayɛ sɛ agya ɛne ɔba ayɔnkofa ɛno nti no ɛkenkan sɛm no kyerɛ yɛn sɛ Onyame etwe yaso koraa na ɔtwe yaso sɛ ne asɛ agya ɛne ɔba wayɛ bɔne na wagya ɛtwe waso sɛ yɛhwɛ ahu sɛ Onyame apam no a yɛyɛɛ no ko Onyame na yɛ kɛseɛ yɛne no nyɛ tipɛn a yɛne ne bɛkɔ akɔyɛ apam a yɛ nyinaa nke bɛnya bɛ equal rights ke bɛnya no koraa kasa nti ɛsɛ nka Onyame kasa ka yɛyɛ din na ka yɛtie but Onyame nyɛ ne saa ɔmeyɛ so akɔ anya ɛmeyɛ so yɛyɛ part na kyɛ sɛ yɛnyina ayɔnkofa no atumi aka abom nti wɔ se abɛyɛ la abusua wo papa ɛfom wa anaasɛ wo koraa na wabɛfom papa bɛhu sɛ sɛnea ɛsɛ wosi fa ngye maako pɛ ɛna obi tumi ne papa twɛn manso saa na ɔde kɔ wu batɛ ɛna obiara nim sɛ nyɛ nyamesom no ba wo de ba Kristo mu a ɛte sɛ sɛnea tie biara no ayɔnkofa ɛda mu ntam ɛno nti wɔto asoɔ no ɔse Yesu ɔba asase Yesu akora no wohwɛ sɛnea nipa si di ne hwammɔ na suafoɔ dumi no no kɔba eyi no ma yɛ na mpo Peter kantam sɛ onim no ne nyinaa akyi no ɔse ɔda sɔre yɛ ɔpie fi ayi no adamna mu no Mary no mienu no bɛhyia no
aso wo ka che wo no say onko kan kire ni nuanom say omonko galadi na omo mehia no sir. he called them brother. Yes. And me so many who ya yen say imagine say me nka kintaponi abrante ka me ni hwan say me Yesu nya yankofa enso ne ye nyina ye ya de hia wa friend e dia ye ba na ma dum nti Okay. enti onyame adom no atre amani manyina tise ne bia wo bechi so no oyi Paul say monhwe odoko a jam de ado ye Yohane de kan say yen so won fra ye say emma na ye yen so bon ti abe de she prekope enam gidi a ye gi adinti enti no nyame tu ye mfo say ye nyina yokofa no ono de ne chefa de omuso yesu ye nie de so na yokofa no entim na psa be a opie ni toni so a ibenya na nima tumu Yo, medase propeni. Openi medase pa na ne me kan say Bible say na dodo a me do won no me yi wa ten na me twa so otetene ye nti hyene nso se ni a abawiase a ai se ye pese ye kire se ye kanyame abusua ho enso ne yasomu be ye den ko a na ye pese ye tie no enye nyame apam no onyame apam no eye se o se na modome a di mahyede so nti wo apam no mu na wo ka ho a bibia wo ko nkyɛn kyewa onyame fa kwan bi so eyi waten na sɛ ne ɔka o yusu we no so ɔtea wo na edu ba bi a enye sɛ oyɛ wo te bɔne mu a na sɛ wanti onyame atenye na sɛ wanhu ne tea no a na kyɛ sɛ apam no wafiri mu dada but obi ani won so wo befiri apam no mu a wo bedu bɔ hyɛ asase ne so wo mo ntimi andu bɔ hyɛ asase ne so yɛ wo mo a ampo mo gitu mu sɛ wo ka apam no ho enso aso den enti wo hɛ ne ɛkɔ so no nyinaa wo Israelfo akwantuo no mu no a at that point no a na mo duru bɔ hyɛ asase na no a na ɔde Deuteronomy ngoma ɛma wo mo no recount no na ebi mu tie enso still wo mo nkodu efi sɛ wo mo anye ne apam no hwehwɛ sɛ wo mbɛyɛ yɛn so a yɛ wo bɔ hyɛ asase ya no sesee a enche na Yesu abefa ya ko Kena mu Kena New Jerusalem no esese yehu se abibia mu no ye beka apam no okay na se ye nya sa honhom no akwankyere ene ne conviction no emra ye be bone de ye den a ye nipa yi no ebia ye betumu bi nanso se dodo a onyame do ye no oyi yaten na otwe yen eba no no tia yen e wa apam no mu ti nyame tia na se wo se wuntie die a na kyerɛ apam no wayi mu afiri mu nanso asedanka Nyankopɔn sɛ ya ye retine mu ama na tenetene ya tia yen no nyinaa no o tenetene yen e de yakopie apam no bɔhyɛ yo ti yenya amoden ne yen tena mu sa yo meda mo ase mo ya de pa Onyankopɔn nhyiram agidifo sɛ yemre no ayebe ye de yedisua no ebetwere ase minimie sɛ adisua ya ye de abrem ye nyinaa yanya mu sua hono na ibepie na afi ye de akɔ bobra next week adisua no ye adisua etoso 9 enti ano so sɛ ne wan yi ho amfiri we mu no ɛno nso me yi ho amfiri mu ɛbɛboa yɛn nyinaa wɔ heaven akwantwe mu katewani baabi a obiara no na Dr. Collins afa emompaye inshasomay na me maye mompaye yɛra Yesu ɛda wase ɛwɔ adesua ɔde amaye wafrɛ sɛ ne pasronko ɛnyɛ yɛ papa bi ɛnyɛ bia nimdie bia na ahoɔfɛ bi ɛwɔ na adesua wakyerɛ me hu sɛ wayi sɛ apam a wohyɛ aseɛ ɛwɔ Eden trom apam a wode Abraham ka ɛkasae apam a wopɛ sɛ ɔde gye wiase afa na nyinaa no aduru mmerɛ a wafrɛ yɛsɛ yɛn so yɛmɛsɔ apam no bi yɛsrɛ bere sɛ ka yɛn ho abere nyinaa ma yɛnyɛ sitie ma wo ɛma yɛntwe yɛn ho mfiri apam no ho yɛsrɛ bebree sɛ toa so na ka yɛn ho na yɛnyɛ sitie ma wo sɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi atoa apam so na ɔde agye nipa nyinaa ɛda wase bebree yɛwura Yesu ɛfiri sɛ yɛbisa wei ɛwɔ dɔba Yesu din mu amen amen